Obviously, for your mama, Joa, Mama, Brasso, so Mamuria Maudobison, Sama, Yapapa, and Yumreba, not yet above someone, some dosso, not passo, any. Obviously, for a church for Motrade, our teacher training colleges, out of the Ababa to Gas and Sembia, National Labour Commission in Penning Forca, so more free one more, or more Emma Wunomo, or more HSS answer, no Crubia in him, and you bring Titia, Abatos on performance, some Jeff Proso Chesse, Otum for a 2 a year in consong, na yabeko mention himsi na yakwa kujimo enchimu Bank of Ghana and some so mako dijwa akwa boka no a eni siamanyo komra sojafo ebuafu no abusia akwa kosise ni o mano mo ntuo so mo beko Bank of Ghana tenaye no mako ipanimpa no e de afiri honom no ana mo ntuo da akwa ko wie se abusiafo yabeko no no yakwa kodi nkomo ye de mako achim da na hososo ntete a abatoso mpefem nsem chefa proso kyerese adehye wo kromo no nyina ahemsese nkwa no mu made a omse abodamfo ya doso o kromo hododo no munim baby omufri yebekọ achim da na busuafo asemi yakọ akodi ho nkomo weni afofro pi ni akekese ne ne se kasea baby a wo bia no anwumre yetimi abana yede ababe somo yede asede ma 3A Herbal Center omo ede 3A ko capsules abadwa so a ko kontida bia opose woni ko kontida bia osisi ya kokko ama o mema sam nyina ekofom a ko petri ko capsules so a eye koku master ne pebie enonom na mizo ne 5G no yeguso a bonesa mizo medical catcho se mahudo be numu a ebi ankanko an yede ye ebi so no yede mango nko na ye ebi so abrobe nko na yede ye ene obako a yaka eye enuabe nyina dia bom ene yede ne sa edepa nenso asikyire nim ene o 5G so no mu a eno no emo ahoden amadwuma bi a wo ye bia no watima ye na waye ne soronko krabuzia wo mo ena eta ye chie ama ba bia wo bia nwumre yi yetimi aba ne yaba besom wadwenche no nsusu ensami obetimi dia baba kan wa bra o kan ho awo ye social media platforms awodo no nyina so uko Facebook wa ahaya Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu o de bia ho no mo a abusiafo eguso ebe kase no mamo no ye bekenkan ede amamo yanye bread na ensawde yenkomo ankasa mfa emmamo mede ede nana ya oboama ye hyase de free a chechefo no a womo extra de we teacher training colleges awodo no say yasesa no ababe ne colleges of education no na womo HSS nsam bia National Labour Commission mpenimfo ne abamem mpenimfo de ababetu dwa so mo strike no a womo ewomu no womo afro mu a womo atwitwi womo ne sepenimbo ne bia we from abono VIP bus ba wompe ho asema enka no achechefo HSS ansem no krebia enim pani bia mfre wo num National Labour Commission mpenimfo enfre wo num etisansem no a womo ekeka no enye ne kre opani prince obihima wono ene ye president adakuya no ena na oneso mpefem nsamtwefo edi nkomo ena ne yebusa ne se na dai eno mate atua se wo maketua ho nwanam ene aketua ho nsansam nkoye na ba mu mpanimfo fre wo num na ba na wochi mienu nie wo matwitwi wo mani a wo mo emfa ko no mpo de mpeso makọ ene aba mu mpanimfo akwakosi ho nkonyen ena obusa sa nyam bia hwan ena oso wa fre wo num National Labour Commission fo na anaso osofo a wona hwe apedie ne adwuma ye won sansam wono ena afre wonum pani bia afre wo bia na omo de omasem no ne omaka no maka se nkosi se mpanimfo wo mo niema no a omo de betu wo manim no a chese akokoto ama koto ahyese yenyam fam omo no sabanya ya wo mo enyo omadwene so omo chiatie no omo ede bawieye opani prince obehima. Yes, we haven't disregarded. I want to make it clear that it's not true that CETA refused to attend the invitation that the National Labour Commission extended to us. What happened was we sent a letter. When the National Labour invites you, it lies within our constitutional power to respond in writing if we are not clear with the issues. So that's what we did. And our position was clear that there wasn't any issue to be settled. What remained to be done was compliance of the orders that the NLC themselves had come out with, which government was with, to comply. So we felt, in all the powers that they had, they could have gone to the, upper court, superior court, to take orders, further orders, to compel government to as it were, comply. And in doing so, they don't need to sit down. CETA had no role in all of these things. We wrote to them, and they sent us another invitation. After broad consultation with our members,
the structures and our lawyer. We decided that we're going to go. We responded. So in all of these things, if somebody says we didn't go, I think it's misplaced. We acted in the line of law. We acted in the line of law. So I am saying that coming particular letter, if even heard Western whispers at certain corridors that all tutors are going to be sacked. It's only in Ghana that if somebody owes you and you go to him for your money, he says you arrest you and imprison you. Extremely important that we use this strike to make a loud statement. The National Labour Commission to give orders that are supposed to be complied by both and employees. And that is just what we want the National Labour Commission to do. Because the issue goes on and off. It's been around since 2021 up to date. Look at, apart from the conditions of service, we've raised other critical issues that I'm surprised the other stakeholders are silent about. This all year round teaching that we are doing. We had a dialogue last year chaired by Mr. Elizabeth Ohene. All the other people were there. We brought stakeholders, vice chancellors of the 5 affiliate universities. TAG was there. All the principals. TAG was there. The non-teaching staff, they were there. We brainstormed and then looked at the way forward, the challenges. And what the TAG has raised as our challenges are not any different from what we raised over. The conditions that have necessitated that we need to have this all year round teaching. Fantastic suggestions were made. We presented what have you to cabinet through the minister. What has happened to the white paper that came out? Nothing. And once the TAG talks, it's as if we want to run the system down. I was going to weigh Colleges of Education Teachers Association of Ghana. You can it here from say CETA gea. Kane na yenim somiya cheche for muchra de. We teacher training colleges a who say de. Ya such re pinwa ya from Colleges of Education. Womo eti atuanya ne and ye quantity sempeni for fra. Womo efre fru no. Ase womo emu mpu mpese. Woma kwa kutiti mpeni for asem. Na ye kwa mano so na yeni opening pa. Wono ene Penny Amansan Edin Komo, and National Labour Commission, no, or Penny Kwame Tetome, Aquacudi and Come, na and Comona and Nene Quacudi, no, Yatis and National Labour Commission in Penny 43 and Crasse, Baby and near Mekika Conua, as a church for them Pesu Mubi, na almost strike no Mumu no, Wama Ebebano Mababesin Cunyano, and here Yaku and no market Yakrano, a bit of Abasomudo Monsa Ebetoso, Yane Kwame and Kudi Hong Komo, Kwam Madre. Sompa. Kwame Kwame, good evening. Oh, hello, Kwame. Hello, Kwame. Yes, sir. Good evening. Majima di sa ohun ye. Oh, nyame ado me hoye. Yeda erade ase enkoma ye die eye entity ya ebeto yapono se ya cheche for mo kira de we Colleges of Education no ye say National Labour Commission impeding for bemprenu a na wo senkamo no omuhia no meeting no wonuma amma eye sa nete Kwame wadama umane chichini mupanka ujina ye kakra mamia kienkomo yende yo aha sisi de ye pa now say no crese I mete unka pa also temenka Kwame utemenka ye abusuan ye bomodensi ye penya openi eye Kwame eye totime wa homano so ne ye no akwakodi enkomo nisina eye National Labour Commission impeding for entity ababetu apono so chese ye kwa anim no wanhwe ya chechefu yi so mo fro mu bio na se wonuma ma ene so market ya kra ene was abiding in sato so a wo mo adu mo nsa bekwa kototo wo market ya so a enya de se wo kwa kotena fie ne ye fro se bra ye ni nkomo kro no a wo se oni aban ewo no bra me entra se nka wo asem a ya fro mo bemperu ni nyina twina mu twichi moni mame hwese ye bekwa wo no so na sabre de se Kwame obetime nka ya ye ne no akwakodi enkomo kwa me samu akwa babio
abusuafo ehwe se yebenya eye kwame eye totime wa homa no so ne yene na kwa kodi nkomo wana ehwe ne amansa di nkomo ama National Labour Commission no na iguzu a ye toto homa se yebenya opani no wa homa no so no ye nto akase no so mamo ne yemfamo enkonsem fufurum na Youth Employment Agency mpedimfo Kumasi abonten so no mo ya amamre ne amane a omudwumade bi o mato den se garment and apparel training o mo epa hontuma e Kumasi abonten so na Chief of Staff ma me Akosia Frima Osei Opare e de futu ekoma emrante ma ba wa sa dwumade o benya mu mfaso se wo mo ewuramu no wo mo ehwese dwete ne mo bia wo mo benya e de efiri aban ho no we enyese bia wo de kwakoto nam e de kwakoto eye chese wonu mo denti no de kwakoto ne ma kwakodi dabi we no kakra o da dani a eso beba mfaso pi no ade ama ene wo abusua egu ho ma me Akosia Frima Osei Opare Chief of Staff. It's a very important thing that YA is doing, and we should give them a good clap. That they are going to set people up. You are going to set up because you know sometimes when you are going for training, I was so would train sample and I'm a one. Yeah, ye and no free one. Who we are Juma Soa. I say now, you won't copy BB. Fidie the apamate any special seasons I wine any knitting machines in the overlock. Yes, ye bemawo bibia also so over to me akose ejumase na yempe we na yepedi we a master craftsman what it ebunu enti enti afa won say ye hunu se won sanu ejuma efe wo ti ejuma na se enti wo betumi aboa ama akola no wo sua ade ni ye cause nye tele bia ni tele obi wo ho ana ade no aye bibi ewo ho but why ye choose one chese won sanu ejuma asani enti wo so wo betumi aboa wo enkwala no amo mo asua. I'm for way Chief of Staff ma me Akosia Frima Osei Opare ne yetene kan we yamra na nempedin for ya mamre ne amane wu Kumase Prempa Assembly Hall na sa dwumadi we ya Youth Employment Agency mpedin for ede eba no wapa hontuma na ndo de futu ekoma eye atilafo ene chesade pamfo a omo etira ye sa dwumadi omo ba bedi mu mfaso no se etire nsa no anaka ne obekọ no akwakotuo ne nyina aban atabire ne nyina de afiri ho no mo ena wo ye adwuma no soso kra no wo mo e wada wanse kakra ye de be ma wo se be ye na wani be kwa adwuma sua no ho ya dachi bi eso be ba mfaso e de ama wasetene mo na opani Kofi Japan a wo ye pani kwanchefo eda Youth Employment Agency ano wono soso ensem kakra wo de etu dwa wo dwumadi na senie. As a proponent of youth development, I have always been guided by His Excellency Nana Adudankwa Akufo-Addo's vision of a sustainable job creation for the youth by ensuring that majority of them benefit from the various programs rolled out by the Youth Employment Agency. Ladies and gentlemen, under the current management, the YEA has been able to achieve the following: recruitment of 6,000 community health workers. And when I say community health workers, we have some here. Please, can they come forward? We've also recruited 15,000 community protection assistants. Recruitment of 1,500 prison service assistants. Abusia for 1 year, about community police which are here. You have Mako 15,000. Apart from that, also, you have community health workers. Omwa ye promo impressive ya wono omoya adwuma wo ye compounds hospitals also ya fa mako 6,000 na your prisons are good well oman afini why you so afa mako 1,500 omunyina ya mo badwuma etusha the community police one ebi wa ha community health workers no ebi wa ha and prison assistants for no omunyina bi e wa ha.
abusuafo nti wey opani kofi Japan a we penny kwanchefo da National Youth Employment Agency ano na ochechiremu ene adwuma wonuma ye benfie kakra nie mrante ne mabawa enam National Youth Employment Agency nsaso womo enya nnwuma wono eye okọ Ghana Prison Service ya womo se domo matwe makwa wura mu nyansam ketwa saso so ena posi adwuma mu ene miamia wudo pinu a ena mo de mrante ne mabawa yakwa wura ne nyina ye se beye no monsa ebeko woma no entia abusuafo na dwumadie no no mo atuden se ye youth in apparel and textiles model we dwumadie ne womo epa hontuma okuma se abonten so prempe assembly hall abusuafo to akase no so na ye de mo akonsem fufurum mo be ka se no so abemre kakra nie ene beto dwa so my Ghana isika krabia bata Bank of Ghana mpenimfo aboka susuro womo dwuma womo ye afie twa mu nkuntabu a womo edeba ende ne chese kasusuru eno my Ghana ya sesa no na msome edom kuma awomra se begafie momo ni tua so mo ni bere pa ene ya ni se amanyo koro nyina momo de omonso mo ka nyina ene se omama opani kwanchefo a odo my Ghana isika krabia bata Bank of Ghana no be na woche miensa be bosome so ra na emfuna dwuma nto no manyesa womo andisi fo no ebekọ Bank of Ghana tena ye hono mo na so mbekọ akoyi papa no a wono makọ yi na ne yakozibire ne kana se picketing de womba ya akosi so wura no ene na bedi echire ne mpanimfo awodo no a womoto no mudi sika kese no womo edu omadwuma beto no ne apa ne pafoforo ama makọ akoyi o my Ghana sika sem so na opani kesel atofo sene a wono ene de dom kuma na no a wosaso ye mra se dwedi mamra adehia wo adwuma ko enye ne sien abato mpesua so ena one nsemtwefo du nkomo no wo kire se bebi o man no kra ba bedu no na nkensese womo ndisifo mra se dwafo no mani bebre Bank of Ghana mpanimfo so se womo enfo madwuma nto no mo sa brese nko se nka mampani na nado danko akufo ado wachima PSA be maboada enko ne o mamu ni nyina kasa apaga na ma de hie chew bebi a womo adi o man ni sika sema kwa koduru na biem so Bank of Ghana mpanimfo no pa wu no bebi o ma se o my Ghana sika sem akwakodura ene de yesi Bank of Ghana aye adwuma aboka susuru be 60 billion Ghana cedis ya chese omuhu be bia omo de asemi ekwakobo opani kesel atofo senkrese ne nyina mu no omo egusu awatwene yem ebobo mo ho ehwese na wotwe miensa chi no opani kwanchefo do my Ghana isika krabia bata Bank of Ghana no wode na adwuma beto no mo ene na bedi echirifo ne nyina omo edi omo nkuku no mo nkaka begu fom ne apa ni papa ama omayi kasam ene huntutu makwa kohweso edi amaye na sansem ya ena Dr. Bernard Okoboya oye pene kwanchefo da National Health Insurance Authority ano ayene se wo kachire dom kuma no se picketing se hwan a wo so wo ka ho asem no wo pa wo nkoda ho chese invie wa ha invie apem wo enkwa no nkoda ho no mo emfa so papa bie no ho no mo a ebefri edi aba Dr. Bernard Okoboy. When it came to some of the issues, maintenance cost, yes, it's oil, any time, use. It was deliberate. It was to create an impression of serious abuse. Not knowing, I didn't, not knowing fuel or we can go into whether the fuel is enough or is justified for a number of trips. But the point Okoboy wants to make is and your press release we anchor. And this is for catch Ghana United and your oil change. Anytime, according to their categorization at BOG, all the fuel they buy is also part of maintenance. If that classification is not too appropriate, we can disagree. It's for them to decide. But me can went on to say, Uko Bank of Ghana, the way they label that item, it includes fuel. Doko boy ene yetene nka ninyina eyeka edom kuma na kantama densi awi aboagu so sekwan bia so wom de ombekọ akobodom pimo Bank of Ghana mpenimfo atena ye ahwese mpenimfo no do madwuma beto no mo na okyerese omopo mo nkoda ho nzie wa ha enkonkosi aga no mo nitumi bia se Bank of Ghana penimpa no mo gina dwuma edi efini nsema na so mo kyere mampeni de wo so ofo na dwuma ene ne ensese ofo na dwuma abza for yensa nkoyechi na ye ne opani kwa
Kwame Totime Enkode Enkomo one kasa de Ema National Labour Commission ne sene ne de tumanim se achechefo no mo kira de our colleges of education ahodo no kire se omo enya akọ bia every National Labour Commission for into munya so omo twantro de eto omo so no ye de Kwame Enkode Enkomo Kwame na mi busa se anyambia no no krese be 2 times ni a makwa akosia no achechefo no mo frɛ wunum wo mo ama Yo, many are the champion Tipoina. Said, okay, tap a pepe. It is a chair for and Kabunque Colleges of Education Teachers Association for anyone that you perform their own charge. Yet is an I track at to a April. And I pray a Jumera, a Ministry of Education. Ministry of Employment and Labor Relations, and Ghana Tertiary Education Council. So, Brana, you share. That the entire could deport in here. One say one child here. That you require a befaswa, a bebuama year to you. A dinka a trail of one to Miamba. And a sign trail on view, I don't share that for. And also so. Well, Jumera no nyina by na so colleges education association in for amba na krata on trobre no and say on the only National Labour Commission ni assembia rather no one employer and share one by arbitration yene one year yeah first on the bay and yes, that assembly anywhere and more from Nadia who from someone charity to more continental. So long as someone takes action, Nadia, HSA, assemble. And decided you should stay all action. If you are or Jai at the Chaco Tenefi and Munyai, now go back to the classroom. Now, Mombra before the commission. Now, you team 1 December. Now, I am for year and 2 years. And I want to assign a crata at your brain. Then I should be a trim. Then I should a trim on the year. Want to be almost a break a crack. Now I want to see any share, no other Labour Commission. It's the Encata and second floor or only chilling one. No, but so chair said, now train I will mean. You go that way in your channel for church you go ya. One pepper. Now anyway, about the share. And Tiano na show a new price in Yamea Duma. And a Uquadan or Baba. Anyone employers. Nafi, assign Ati assembly move you. Here who are the 14 year. Ama on NTV and my and I'll do on that year. Now, what's the name? Yeah, that's you want to see. Na almost so much more can say or more the woman so mon common yasem dada mon National Labour Commission for crano munimu inti omu huni entia chenchenchino mon samra na mo me cancel fufuro eno so eh yo etisa once on by and once me copy arbitration Emma arbitration panel no it really in their favor and yes say one Jumera say and your ma will hear you now, one from my own. So, to our surprise, yes, and they say, as a chef on Kabunku, at the on video before song and Quajuma. As I'm saying, I saw the water walk of court. Nah, judge near Buasam Nevi. Although you we are, as said, you know, I said, the end of our good year, I say, as a move Buayano. Mudi aye juma na mo fanye juma le mo the parties le am fanye juma and I was a move na mo san be bona ma de say judge asamo a wo tena so di ye no me nyonko ya no you am fanye di woman also the year juma no am fanye juma so na judge ni na say be enforcement but in the case of CETA no one man boy amane that am I bu ama no one other party no I am buying and finding you. All the carry a chair. So, see a teacher on do not yet before. It's wrong question.
And I have so near no Sinkunya, near Santiago in the movie. For employer side, one employer by 1 year one, but it is not them. A bad then you see from say that you are not saying it. In any case, therefore, one employer by one employer, I'm a union in TSA. There were some mistakes. There were information or provided at the very only. And why and say, one sign and now go you. Now, one end corrections and no camera. One corrections, now to go on with the buy. Now I have validation that. Into other one assurance say, ending of August, validation ever banner. One design to say, I only 1 year in new conditions on the back home. No one to your mouth. I know employer at the Yemi Martin making. Okay. We are also expecting to see this new directives, no, and 4. That is what we are looking at. And so see, I say, one question if you. Kwame. Yes, so yet to say, baby, a mobile bedroom say no. Say, Yanko Ponya, Domne Bia, Ukwada, send your munina magia to some of Bessesiano, send Shemuna Masua, yet it is a beer at a chill for one market to Yakrano, a buy Edwin Guinea who say, one here Bosumiswa, one from Mawunum, no crowd was asking him. Well, and no more would ye maintain to mean can was a Musisu, a Ginae. But one, under section 139 of the Labor Act. It gives the Commission the powers to hear labor disputes and then to ensure that it is resolved. So, and our Commission this is a mandate to say, one better directive, separate the strike, illegal, one better calling of the strike so that they will go back to work. And in the case of CETA, they have gone on a strike, and the Commission have asked them to call off the strike and come to the negotiation table for a hearing. And in their part, they haven't done it. And when they are called to come to appear also, they tell us they are not coming. Well, they are taking an entrenched position. And it doesn't help anybody in this resolution. It doesn't help. So, man, call you off almost strike in a meeting into me, Mason. They just say, Tiamra. No, it's a Tiamra. Tiamra, you to me, a question. I just only Tiamra. Now, say, call me Wednesday, so meet you one here now, Masu, because almost someone your imagine say strike, no, one more calling off and son of my baby. Yet, you cut out trouble and I see a on 2 weeks. Yema on 2 weeks. City say, almost on the 15th, I ought to. Okay. And the Labor Commission, yes, you track cut out the come out say, Yen Tenasi. Okay. Rather, yet Tenasi Mukwada, I only name that a free city and only Mukwada na commission Tenasi, ATM. And Yakacho on the 15th, no, Yen Tenasi, rather, no more 16th, I Mukwada. Okay. If you show anything Mukwada, dear, one baba. You. Kwame, any of my main phones here. Na yen hwese ne nkomo no besi akọ efri na de kosi na de chie e de wukuada no de be kwa kosi ne ensa somra won je da se pa why yo mini ames me that I'm so for way a penny quanche for when your man sign Edin Como ma Ghana National Labour Commission womo ene kobase bi adwuma for ene adwuma ru anom enya manso nya semwa womo ne gina mfimfin ehwe esisi asem no ene womo chesa cheche for no mo kira de awe colleges of education ahodo no nyam yene mu ni so man twa mo strike na nsensen a meeting no ebe den womo yo madwene sen kachina no beba odon for ya dom a womo National Labour Commission for no mo se acheche for no kra nim deda sebnada de omo ntenase eyukwada na omo tenase di asem nti asem no omo wo so de akwa akosho don for ya dom a ukwada ebe ye we ye nim na omo tenase no so buzia ye ne di echi de befra to bia no ye mfa enkame mo ye demo etwa so na yakọ mampani na adodankwa ekufu ado honum na Ghana Union Movement ya amanyuko ye twa ni tia from se gum ene omo ka kire mampani na adodankwa ekufu ado se skrara rara no wanyana dwene so sesa Ghana so jafo do makwa ko neji agugu neji ese yesi
say ai asogyafoɔ agye Niger kru na boso nti West Africa mama ni nyina ka asogyafoɔ de yɛsie ni nye de akwa akɔgye ɔma ne de afra asogyafoɔ ne nsɛm na yɛsa so de ama adehye no ɔsɔfo kyira boso mu a wɔna yɛ pɛne kwankyerɛfoɔ da amanyuko ya no ɛne ne dɔm ayɛ nsɛmtwefo nhyia mu ɛnɛ ɛwɔ nkrapompene mantam a wɔn ka kyerɛ mampani na nado danko akufo de sɛ saa na montuo no deɛ ɛmmoa wɔn tena se ne ne fie asɛm ne yɛkɔ so wɔ mayi mu a amanfoɔ su ahokyerɛ esu wɔn papa wɔ no mu no ɛno na mampani na nado danko akufo ne na amanyuko no ɔmo mani nkɔ ho sensɛ wɔn ɛbɛ wɔn adwene sɛ yɛsɛ saa sogyafoɔ deɛ firi wɔn mu de akɔ Niger de a yɛsɛ asogyafoɔ agye Niger man na abɔ so de ofie asɛm ɛno ne hia ɔsɔfo kyira bosom yɛbotaeɛ nyinaa ne sɛ yɛka kyerɛ Nana Akufo-Addo ɛne n'aban NPP aban sɛ ɔmo ne ɔmo fie asɛm ma ɔmo mfa sogyani bi mfiri ɔman yi mu sɛ ɔde kɔ ɛde akɔko ɛwɔ Niger ɛsiane sɛ yɛne ɛteɛ yi yɛne ankasa mpo no yɛnim nea ɛkɔ so ɛman mu yɛntimi sɔfo yɛ problems sɛ wokɔ Nigeria sisi a ɔmo problems ɛwɔ kon mu Boko Haram fo ɛnom bisiani ɔmo hwɛ nka ɔmo asɛm nwie ɛyɛ dɛn na ɔmo sa kɔfa nipa firi hɔ sɛ yɛde kɔ Niger ɛbrɛ a ɔmo ɛhɔ a ɔmo teɛ no ɔmo nkontɔkwa wɔn na ɛtɔ ɔmo man mu na ɔmo fi sɛ ne ma nkɔ yie sɛ wohwɛ mu a Niger president a na ɔte so a ɛnam ɔtumi wɔyɛ n'adwene sɛ ɔsesa constitution na ɔsa tena so biem ɛno na mma nkɔfo kufu yɛ ɛka sɛ ɔmo mpere so sisi a Nana Addo ɔyɛ saa attempt sɛ ɔsesa constitution ɔsa tena so biem a obi ɛnu ɔna nipa gye ho ɛnu ti die nti ɛna sɛ sɛ obi ti ne kuro mu na ɔbɔ no bra na ɔsɔre bɛkɔ pɛ sɛ mbia sogyafoɔ ɛkɔ Ghana Union Movement yɛasɛ nyinaa ne sɛ yɛdeɛ yɛtaa n'akyi yasɛm sɛ ma ɔmfa sogyani bi ankɔ nkokum yɛn ko san sɛ yɛn Africafoɔ deɛ yɛdɔ yɛn ho abusuafo nti weyɛ ɛyɛ ɔsɔfo ɛyɛ kyira bosom ɔpani ɛyɛ Christian Kwabena Andrew so a dodo na sarmane sɛ ɔsɔfo kyira bosom wɔno ɛne yɛ kɔfa by Ghana Union Movement Party ɛna ɔmo ɛde ɔmo nsɛm akɔ akɔto mampani na Nana Danko Akufo-Addo anim sɛ ɛmfa biɛ ni so si yɛ adwene sɛ yɛsɛ yɛkɔ asama mampanimfoɔ de asogyafoɔ kɔ ɛno nti Ghana so no yɛsɛ sa asogyafoɔ gum ama ɔmo ne ɛyɛ Nigerfoɔ no ɛde akɔ so ɛyɛ wuofo ɛna asogyafoɔ no bɛkɔ na ɔmo akɔ wuo no abusuafoɔ yɛn to aso na yɛmfa mo nkɔmanhyia ahemfie na anwumre yɛn tete ya abato Sompa FM nsɛm kyɛmfa apono so firi manhyia ahemfie ɛkyerɛ sɛ krɔbea asante kɔtɔkɔhene ɔpem sɛ ɔsɛ 82 ɔtɔ so mmienu na so danso ɔdanso tipɛ so da yɛpa ɛnɛ nkɔnsɔ hene otu na deɛ so na ne nyinaa yɛ sɛ Nana ɔsɛe tiri aba bio nteteɛ no ɛkyerɛ sɛ papa yi sɛ yɛsɛ ɔkyɛ langard koraa wɔkyɛ langard no amu ɛne langard sɛm ɛna kyɛ sɛ ne nsase agye sɛ wansi so ɔno a koraa no watɔ asase no de ama woɔ no na ɔsa so de asogyafoɔ pamo ne wekora de asogyafoɔ mpo a yɛsɛ matwofoɔ na ɔde matwofoɔ pamo ɛma ɔdim ɛma yɛwura no a ne de sekan ne ni ho pa kyɛ sɛ ne tini de ɛhyɛ so mu bie mu mmienu ane sa ɛno ɛna saa nsɛm yi ɛbɛpie yɛwura anim biem so koraa no yɛsɛ agya onkonkonya so ɛnkɔnkɔ yɛ amammerɛ nom ɛne amane ɛwɔ so ɔyɛ nyinaa no kyɛ sɛ ɔno no asase na ɔbɛtɔn na ɔde langardfoɔ akɔ akɔgyina so na ne hia no so ɔbɛkɔ nkonya so na amammerɛ ne amane ɛwɔ akɔ akɔyɛ no nanasɛ ɛyɛ sɛ wɔmfa nyɛ hwee wɔmfa bɔgɛ nyɛ soa mpo nti ɛne nkɔnsɔ hene na so yɛyɛ ɛhye na nyɛ asɛm ketewa na ɛdu baabi kora yɛwura ka sɛ saa deɛ wei ɛnyɛ ne yɛdi ka nie ɛna ɛnyɛ ne yɛtɔ so mmienu ɛna ɛnyɛ ne yɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ ne suwa no na ɛsiane sɛ na ne mfie kɔ n'anim kakra nti no yɛwura sɛ ne nkɔɔhwɛ a sɛ nkɔbɛwu na nkagya wakɔ no akɔgyina ho meɛ na wɔhwɛ a wɔnwu da akɔ nsuso neɛ ɔyɛ a na ɔyɛ n'adwene sɛ wɔsesa so ɔbɛtwɛ ama wɔwuo ne wɔsusu no wungu da na asi wɔnom yi na sɛ tɔ da koro ɔtumi ma nipa kɔhwɛ wɔn kɔhwɛ ma wɔn sɛ na yɛkɔɛ no ɔnom light soup ɛyɛ sɛ akɔwa no wɔnkɔ
ono susu ni suban won sesa yewura soso tretre ho no ma wan hwe a na nkonson wan hwe a wode abenkwan aba be na ntuma fufu mu enti ye ne ye na kyese ya wuro chef enam mpaboa amna ni hu hancho na eche kuri na buzua yankwan na sane ne yewura esi ekyense mu faaye no abusafo yenko na yenko tie yewura o menhia yusi Asano Osuba. Somebody who has been sent Osuba. And then they them all that woman. And then they all that woman. Young. Now, who buy not an he would know. So, who buy it? That's what we don't know. I tell you, one new hawk. So, Majao, Miss Minon and Netia. Abrim, Menona to Timo, your show. So down. As somebody at Tagua, go down now, but I'm going to say, go down. Go down to the sun. Yeah, Menona. Yes, some you're the other show. You're some. We are not on see. When your brow was so proud, a good put a winter go on. So, no brow as a little song. A good put a good was so called Gunza. When your brown for Sabapim now. So, brown moving without a people didn't do. Yeah, now makes a train as over who's on as one person over. Yeah, so there's a couple of other who were there for the tour. I was out for way and dear Cosso, I will mention him. Fina, Nana, and my mobos is ye. Dio Nana, the Nimaya mobos is ye. Say, okay, can you mercy near? Bebo some Bebo sumi and answer Busumi Yuni, and answer now watching you know, watching me and say, Yura, I am for Ben soon say, and watching, and what two no my dear so. Nanu ya be quiet, your friends say, be quiet, papa no friends say, galamsi papa, o two no, Nana, and Nana 19 years so soon, ye, say ni punch, me pan a mini and jabao. Me pa na mini enche ba ebetima ba ne papam ebetima ba ne bonim na de de se de we say mo boy de na say ene bonim wan za abuzia we aye nkonso hene na osei tri ababio ye ne yura eje eye na konya e different nsem eno no nti so okeka ne yemase ni a na bekwai eye Kotoro nana kotoro se koto se ya ha wo etu na de so gadam sei nana kwaso hene soso ya tu na de so nana antoa hene soso ya tu na de so ena ayi ya friend say baku yo wa he ono so sa wo mo etu na de so etebuzia we aye latest ya if mention him sie eba eno no nti we de se de se wasempa wo yewura nimu a ayo asafu mo na ayo asafu susu na anu ye enu kwa de se be ache kakra o ono susu okoi ye eze de wasemo ye wura ni mu a leze otimi koba pa na udi bi mu a no penantwie bi so ho no kunna de hira wa no se unson sabrobe enya se ketu anaze bia aize okwa afa wa anaze bia mokwa na ko jumpa ya nyeza dia e de observe ento aso ya de ko Kumasi Technical University na Kumasi Technical University ya de mo ko no e be to mani ma no pay emra o ma hene ya dubu achetena se a na o ma wiase nyina ache wade ache be adwumade so mo no tua eye enkwada be mpim ye nu 2000 a sese ababeto dwase enkwada ne se nyame amfa ko mu a wode mo nyina
na enya de a wo mo ebetimi akọ mo anim akọ chọchọrọ mo nso we na ena no pai eja unsa asam na de basa no a wo so fifi mu didi mu ba ba mu hihye mu a ene mpanimfo didi ho nkomo na eja wo ka wanya bibia gina so de aka eno nti ye ne opani a wono ena ye university relations manager ema Kumasi Technical University yera Joshua Apia ekokodi nkomo ena wo kire se enkoda ne eye nokre na 2000 kra ne yechire na ebi mu wono mo a eja wo maso ye mmere nhihye mpanimfo de ba ye so mo nko register wono mo course no wo mo dodo na akwakoye na Stubborn Academy fo no ebi duo mu sika kutwa bet ebi susu duo mu sika ebi duo mu sika so akwakoye boyfriend girlfriend sem ama ahye bisine wo mo maame no mo papa no mo kra nim se bibi sa asi anu nti na ma o ma aye ne se kwan bia so no so man timan register mo courses there enya de ensohwe a edo mo nim wo so mo kiro no o be makwa ma o ma akiro bie opani Joshua Pia nkoma woni yen ebo ye kakra nie determined maybe university ejina se omundi fe na akwanya wo mo the next academic year so mo to so the faculty will be in school a registration and on one until there obi wo ha wo tua ni fees which just a first semester which any na second semester so which is there it is a registration so kind of fee I said which first semester also I said which second semester which any na first semester first semester which is fees na second semester also register except first semester na school ma akonya say enyo bia na which me training na at go you know so to reach 50% no register first semester second semester no reach ya can register but and make us and yes because who are we training na so register and so I can nature so we acquire registration so which year no register is the same thing and after we go to fee and after our register so is the same thing so we are looking at the registration for more department Abuzanfonti we your penny Joshua Apia na ochechirin semu de kire o mahene yedubu achi na baby ayaba bedru senkoda be 600 na ebro be 2000 kra ne binuma so ye mre e mantempara so no mututu amerika kokko ye registration na ade ade a na omo maso ye de no sese keka ko be 600 ahansia na eguachi no mo chese nyese bia wo mo ayi o madio kwasi brenika bibi se deferment na gese nso we na ade ye be mo watwro enti no ye mwaka wanem so o kawanem na ebia so unu nuanum nyina be wie school afia onu wakwa akwie ne Nyankopon ya adom a afefofra ye kwa akowura mu no na sa school nkoda ya wo maso kokko ye dene o mantima register mo course ya say ye mo makwa akotene fie no abranti okasa de ma wunum eye Silas eye adofo onu so de nsem say to ye nim. The issue is, we are not against the decision that the management has taken. We were here last week, Monday to Friday, to plead on our behalf. We went to the Dean of Students' office. We went on our knees to plead, telling them to forgive us so that they can give us access to register for our courses. Now, our major concern is, we have students that have paid in full. We have students that have paid for the penalty. We still have students that have spent a lot of money on their practicals, especially the catering students and the fashion students. They spent a lot of money. And as it stands now, we know the difficulties that we all are facing in this country. When we accept the decision that they have brought on board to defer our courses, I have a strong belief that we will still not get that money to continue our education the next academic year. Ponti we ayen kwada bebro 600 no asese wo mani atutu aka wo mun nsam no mokasamafo adofo Salas ne yete ne nka no na wokọ Kumasi Technical University a wo mo adesuafo wo ho no nyina no mukuba tan eye Elsa Siri no opani a woda no se president eye Kumensa na Kojomensa so no ene edi nkomo chichire mu se wo mugusu ehu abeg no wo mugusu a ene academic board no edi nkomo ehu abeg pache odendenden ede mo munua no 600 na aka no. No, they've not lost it. So the university they haven't been withdrawn. Okay, so they also for this one, we can't blame the student and we can also blame management. I think both management and students, we all have a role to play because management did their best. They opened the portal about 4 consecutive times, and our students also didn't also pay attention to
And some students are also complaining that it's out of the economic crisis. That's why they couldn't do the registration. And other students are also didn't do it. They also didn't do it at all. I was on to way a SRC president or Kumasi Technical University, Urakujo Mensa, and a yetin in Kenya. No, so HRC baby or Madruno, a begia, a chaupa, and I'm the penning for so munianum, or in whom mobo. I was for Yantuaso, Yanfamu Free Kumasi Technical University, Mumasium, Yanfamon Comtinti Mantemo. Yates and ne, so Janibi Aswan yes, a won't see Mantemo, Yen your tree and credit film. Mantemo Eric Canan Ewa Manaso Eric Majoy na soja ni no most way soja ni pa na say we no on said anya papa bia soja onya papa bia o yankofo ni bia na so aye papa na de ba ne say na so ye hia ye se passenger fo bi ne adawa fo bi ne so ne pachi e de ne koma posifu ya dai no nam kromo no mo ye de ya o mu hu se onye soja ni papa o mo chi no e de ne koma posifu yi. You have no call credit in your MTN account. I was a funny and natchez and yen no Mumfanche Yempa Yenua Erikanan and an Enka Ye Kona Yenno Aquacudi and Comono. Now on a passengers in a bidding como, on a passengers in a be Edding Como Yankoni and Kunkuti Womopa. For Himai police station. One of my matchy 2 guys in Nina. Edinburgh police station and I made trust statement. A catch on say na see o can and my guy no ni near na our bargain and pa in you say okra goose a drugs I watch it and TV and I'm catching police for say guy na or come who so a military man mean jinindi into your honor on providing the ID card our just so a military man. A honor and attending and no say when you military man were a presenter. A honor so you say presenter the ID card until you providing to me my place for any search or a bargain. You who say or cry a penny any draw ye the boo beer bait me ada and also bait me you. A honor attending and no say a veterinary officer. And also you say the ID card until me providing until her with your no my place was a engine. Make or keep a could maybe over. Until me sign a banner before cow cotograba a batch of praso. Tea quam and a guy be or me 2 or me passengers. Baku a pretend so a military man. And the other guy no on also a goose air drugs. And the guy and say on kind of idea crown. It was like say or bono or can. The baby no see by him baby and no see guy in a car. Tioko enim kakra na msi no driver na mistake any kwan say o si nkrofo no kwan because e form wo station nti me maka na san echi e kofa omo me ba jo guy na o pretend say we military man me go say me person will show identity any ID card e prove say we military man want me and provide bibiasa and when na ma dream course say no if that would be the case or say me the case in the police station. I was a phone to way I had see 150 Mantemusa Yaza when you saw Janibia and you said in a son, yes, ye a 150 Mantema pussy for us on a petchia or more Ekikani Messi ni Nomodo Nomakakujam Quakujamrano. Jenny DHD, they refer to be an infant Camemo. Yet was so not yet the more Aqua Energy Commission and Penny Fatana ye. What am I actually said you made your beer or more actually say Energy Commission Renewable Energy Challenge ya and ye Ecoso into us on to us also schools who do no to say his senior high school so no now when say moi sukun kadano montana cinnamon for my dream and monsano and when bibia a bit me abua my and makuafo omukia wo mo eye no wo mo atimi akomanim na busia wo mo apresoa apemsoa ababedu baby akosi bronika na semi final say ye no ba so kumasi abonten so Sunset Hotel na emperimfo a asoso dwumade yasene no ene yakukudampa opani eye pa bakwa obesi eye Ashasi University mperimfo nemo omusoso dwumade yi omo ensa wombi omonsa ebata ho pa ene nsantwefo di nkomo safe ho Ashasi University we share retire by say ye program a my name the young men almost me wo so wo yeah, and don't want so. They are more woman to but who said I say, and you such a man in America so.
yɛnhwɛ sɛ yɛbɛboa wɔn a yɛfi so ba sɛ wɔn bɛdwen ahwɛ kan na wɔn deɛ yɛ bi papa ɛbɛboa me asɔbe saa problems na wobɛhu sɛ ɛfi nnɛ afihyia num du de nkɔ no ɛdi anim no nneɛma nkɔyɛ sɛ ne te sisi no nti ɛpɛ sɛ yɛboa wɔn mo sɛ wɔn bɛdwen ahwɛ kan ahwehwɛ sɛ dɛn ne yɛbɛtumi ayɛ de asi nneɛma a yɛhwɛ a yɛm last year ne yɛhyɛ ase no ɛda yɛn koma so sɛ afe bia yɛbɛboa Abzafo no chiro pani Kofi Ejako a Oko Energy Commissioner where director share renewable energy and energy efficiency ho ensensam so din sem say ye to yanim. But say any day as I said me o timu no itimi enante ba won sa no now ode wadwene ena won sa itimi ye biribi emma ehu say you wako school and you go say ye dey aye no ene le ma na yeso nkokra aha obi a mamek nye chiu ko ewa ha yesi ne wosua no hwe o man temu awo no aha ben ena okwan ben na wo betumi afa so a wode entontro wani nnua ne ne man ketenkete abefa o man temu no ma wo ko abode na wo betumi afa so na wo de si o how no ano what I say enti afi we say no ye de ani si kua adwuma so se kua ya na ketenkete ewo ye kromu ne ya man temu okwan ben ye de renewable energy oba de enyina ma o de ache okwan ben ni betuma fa so amasa kua yo no atumpon na ne kwaba mu atre Abzafo pani Kofi Ejako na yete ne nka nenu akire nkwala na bi free eye presek bi free sugar kope bi efree eye ganas mfante pem okua pemma ya santua girls sehwi bekwai womunsem kakra mo de tu ye ne mu ni. Well, when we were preparing for this competition, but we have never been to this place before. This is our first time energy challenge, but we are able to make it through. When we come here, we were not afraid at all. We believe in our project. We did it ourselves, so there is no need for fearing any other project. We know we will win and we won. Just came this far because from the onset of the competition, we as a team have worked hard. Yes, girls have worked hard to make this project a reality. Our project was about a dual-powered drip irrigation system. Because the theme for the competition this year was centered on small-scale agriculture using mechanized farming systems. Yeah, we adopted this drip irrigation. Hit every meal so that we win for the nationals. Abzafonti enkwalani bini eti wonum nka ne yento aso ne mfam nko achimoda epoe mantemu na abusia entete abeto so perfect nsam hwefa proto chesa de hia e wachim dane ne mpatamu de ayemsisi nko a enomu wo mu adaya wo mo sesebesebe mpredua abodamfo adoso okromo ododo abadamfo ya jikro na boso a homuni mbabi asa abadamfo isusu firi ya nenimdi ama sese kro ni mo motie nyina no akwa ya yamsisi nko a na wo de eti kro mo no mo nsam kakra o mo edeto ye ne mu nie sansem we sei se adua no mo yie mu si no me tie abo be CCS kra na me hwe mu sunsun ade mani to fom na eyampa because we hono mo bo se obi aba na ohwe ne life na enye ntimi nya ba akokwa de ma si dake ohu otimi sa se oba da ben ene ya na oba osan ne ya na meba na to se nyankofo ka no nisuso obi se bisa bi ade o madwen o mutimu se nokre na wo nam ka akwa mu nso a oba ben gu o mso kwa o mfiu adoso pa ye timetima na ye hyiahia wo ho kankan emmoa yen etino de si ano ye pebibi a mba ye fa ho a ama abadamfo no so no omo be fi station ha ma yen ya fam de bebre omo ha ya dwen pa ebu a no kankan no de abegina ka no na o ha mi problem o pamo no kra o pamo ha de bebre Abzafonti we achim da bonten so ne yekoye wapoe mantemu no na adehie no so chechero mu nsem no na continue wo ho no mo obrempon jamfi so no ade nsem sei to yanim enye odan
ɛna saa nkurɔfoɔ no ɔmo fi wobɛhu no ɛkyɛ sɛ anadwo na ɔmo de saa nkurɔfoɔ no ɛba wohu nipa kɔ nso ɔde ɔmo bɛgu a tadeɛ bɛkyerɛ wobɛhu a ne wɔahyia wei ne wɔahyia nkurɔfoɔ wei deɛ yɛne wɔn mo ɛnte kuro ɛwɔ mu sɛsɛ bio kuro biara no saa nkurɔfoɔ no bi wɔ nanso akyɛm da na kanti sɛ na mmiri tiaa mu no deɛ yɛhu no no nti sɛ sia ne social welfare ɛne misek ɛka misek a ne tɛ sɛ security no ɛɛba abɛhwɛ sɛbio busuani bi ɛkɔ saa tebea no mu a wotaa deɛ ɔmokɔ ankafo no mu ne bea a yɛsɛ ɔmo yareɛ wɔn ne ho atɔ no awie no ɛwɔ sɛ wɔtumi ba fie nanso so efie no a wɔba no sɛdeɛ nipa no bɛsi abusuafoɔ no koraa bɛyɛ no efie bɛ mu ne wɔkɔ Abzafo nti weye aya bankrate penny owo eye Brim Central abaton pesua so wo apoema ntemu ya chimodahye mu eye ma me Victoria Edu ene yete nenkan ne yenkotie kuntiri susu de ni oda kwemu a abodamfo adoso mu pa abodamfo no madoso so nyame adomi ye trai a ni ye helani abodam ni bia wo kwemu a ofiri oda ha bote se odani bi se bi na se okosa atibie ne ma ebi hu se ofifie we wedi ehu bibi asa anso ade abachi bia no akyekura na wotwe minu no bosumi na ben se bodan fofofo minu miensa no masane na kwem ade a ya trust ye hu se emwaye na egu kure no ma no so ani mase na ye duadua mu ye hu se ya na omdo mu fi abodan fo ne bia fie na ye gi wo ma se ye hwom yare no na won ne won awfo ani won busuafo anhwom chi akwan no no mo hwe na ye din ama won ehwe wo no abzafo nti weye eye kontire so de na so toto fom no ye wo tete no nyina eye achem da abonten so eye abodamfo a eye agikru na boso e na adehye na ewa yem hihie mu a omo ede sansami eto eye Sompa FM nsamtwefo anim abuzia ye semo bosa asemi ye ne edi akire de befra to bia ne ye mfa nkame mo yere asede ma 3A Herbal Center omore 3A cool capsules abegwa so ye Coco Master Coco nunti de bia wo de oposa wani Coco nunti de bia na wo de omini mu ye ohene wo de sa Coco nunti de bia na ne ma hyehye wasum mesre wada kope 3A cool capsules na nonom eye Coco Master de bia Coco no he e ma no bi wo no ma ne ma sisisi monim na ye koko nti da bia wani aye koko nti bema ama o mema sem se bema wode dendende ne ba wo mremremre nim ama oba na gege ho no kura no ense da nkoyie kopetiri ye cool capsules na nonom ebe mo ahoden friend doctor authority mpenfo agiatum na ye koko aduro we na nti se ya no mfo de ne bia onom ya na oyem kwa akwa no we eye gentry awo yem to betima nom de akwa adwuma obetima nom de akwa asore obetima nom de akwa meeting bia okwa akoye akire anwumre na gesi wakwa ni ma de gu water closet nim abusiafo esa se food and drugs authority mpedifo age to munti no odo ani kire pharmacy shops nom and drug stores ahodo a enye na odo ani kire Colinac Dani Pharma and Misty Eba ne apidank no nyina obenya bi ato opebi atu ato ne yana se obese udi nkomo bia wo ho a no afre 0546 1071 07 0546 107107 number no ene da eye TV no so no fra ye no ebedi nkomo mizo ne 5G no so yeguso aye no nom mizo no medical catcher so ma hodo be num ye obako a anka nko an ye de ye obako so amango nko a ene ye de ye ene obako a ye de abrobe nko a so ene ye ena ye obako yaka nuabade nyina bo mixed fruit so ta se ede pa nenso si kire ni mo bia timi nom bi so ye pani so ya kokora so ya brewa so ya kwada so ya branch so ya babawa obia etimi enum bi ena 5G ne de ma energy sronko ama adwuma bi a wo ye bia no watimi aye so te ase aha mema kora so de esa so nya bonus bi frechiri mesro upa bi ato a na odwane a kire Sompa FM ane Sompa TV ha sei obenya bi ato ofra telephone number isu so a enkomo bi e ho ye no ubidi 0246 27 0221 0246 270221 na ye ne wo ADM komono ye ka mo se Nyankopon ya domu a ukuada edi anim ene ukuada bia eye Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ne bre e o Sompa FM
ene Sompa TV so Dr. Alhaji Mahmood Bawumia ne mre ye hyase wukwada wei ene wukwada bia nwumre no 9 edikusi no nsia 2 hours Dr. Bawumia's hour edia edaso no we Dr. Mahmood Bawumia ne campaign team ena eja wo ababeje sa mre no etue sika so mre bebo papa no ho edewuru akire amansan nti yakopon ya adoma wukwada bia enwumre no 9 edikusi no nsia de na gese wotie fidie no ho Sompa TV ne Sompa FM na ohwe na wotie ene papa ne nsem papa efa Dr. Alhaji Mahmood Bawumia one ne ntia awosa woto abama no him franka ede ema NPP amanyuku no abzafo ye gina we so na nwumre yi ensemo ye bobo no de besom no ye de mo asia sei na ya sore mede ede nana ya obo amalibia boga nwumre yi asedan koma kuku averonica jando akoso asomua ya grace num ene eye Rex Ford eye mranche maba wona nyina ne tai chima bebia wo bia ne timi ba besom abzo ye de kase na si eye nkai bokakra wa ha sei yemfa ensom so na yen sore ye nua ba ura yire Mrs. Genevieve Abrifa yeboa ye nyina yenim no wofia ha se ohini ni adazoa sofumame primeni mi ame dofo papa bi mi sweetheart abuzia ohini ni etonsa frɛ asanteman etonsa frɛ Ghana man etonsa edi afrɛ wiase one na abusua nyina se ɔnoa ne maame ni mpɔn a wɔde na ɛba wiase enu efrantuma ne tintimu na enu tiase no edian ne yɛde frɛ no ɛyɛ ɔba penny Elizabeth Ohinewa Nash aka Akosua Gladys otiase no ye frɛ no oba penny Elizabeth Ohinewa Nash ya dodo no a no mo frɛ no sɛ Akosua Gladys ma me eno efront ma ne tintimu eno enyamfie eduoson enum 75 years na eyenhyira ene ahomegye ena okwa akogye na busua esanse eni wo eyanti na eye akwakoye nkujankuja na onu anko beba ene ma eye ba yenti no yenua ba ohini ni adazoa ene abusua nyina etonsa frɛ wiase se yemrai na yeme jam no na onkra ne maame achi kra na eye ne nhyehyeye eni odonfo ye adom a memenda ebe ya eye August bosomi ewomi ne da etoso dunkron ahomache be no 9 ewo Achimoda Old Town na ye de abrewa atumpam amadofo esu ejam no akwakohwe nani achi akwakuja no kwan ene ebetoa so a from Ifrianopa eye no 9 no a de besi be no nkron pemu ede ba eye ni nonduso na chese yakọ ni akwakokra enu achi ewo Achimoda Public Cemetery ho ene ebe kwakokra eye enu achi kra na yefi hono a yaba betena se ewo Achimoda funeral grounds ho Achimoda Old Town funeral grounds ho no mo ewia be prem tobre edikusini no nsia de na eno yeba ni aba betena se na yanom eye ni sikasa ni akwakotoa yiwam ama abusua membenda na ekogu a ade echi eye ne kwasiada so a yenyina beko ni akoka abusua ho na se ne etwedi ampon ene kyiro na ka se ade nyina mu yemfa seda ema no yakọ na yakwakusia ewo Pentecost Assembly a ewo eye Achimoda na yede aseda akwakoma eye wotwedi ampo nyankrompon se ono a ede ne dum abusia na ne bresem wasaso afre no se womra na omagina home na yefri eye na se asore ne wi a yebesa so ababetena se ewo eye Achimoda eye Public Park ho Old Town ho no a na awia prem tobre ede kusini no nsia so no eye enu na yiyo no atwaso nti we de yeton safre eye Ghana man ewiase asanteman ene soame man se yaye nua ba yade nyina oheneni adazoa sofmami primani ne maame ni mpon a onyinse na bosome nkron ede ne ba wiase ena edafom no ade to wani anyewa na wiyi yenkoi yenkoboa me yere na adekesi ato nani no wenyi abusunya de masi
asɛm mpɛ nipa ɛtoa so